to Achimabo Musu. Na what cherry any mono. Chronobobi ekoso ewo Achimabo Musu, and I say, a coffee bomuchimupo, so Makuya, a adontin rabanka, a Achimabo Musu. Now, so, omen to me, answer CD, and I say, omen to me, Yenia, Omopesa Omoyeno. Na wabra senipa be basa usu se no mukra ehyen a eyefita eko adonte bank honum sabre no na ye private security man a oho no ono so alle ambusha ukwetu ehye bank no inside on chabontin into wabra akobuka for na say akonfo no ebo modi pie your friend say sliding window papa na omoye so mu mu pe ena almost sunny to a private security man also. Then I'm so not when he tell you no. Or also to me, a bombarding, it to me a two, Emma, a can, or come for Baku. And no, any name, Mama, a movie, a Musa no Yemi and security man, Mrs. Omiemi, a movie, the Omujane. Now, at the insabibri, a batchma bomusu. Eti, and then Rano. Post before one more at some being important for more copper too. And I'm a comcasama, a coffee, a watch Mabusu, your friend is saying, bank and one can coffee person Kokuya, and I'm saying Tamangazano, a one potem hono, and now since the grand important munia, the idea payment and rob, a coffee papa, and see police force almost traffic, and to a more yepa true. And who say, a safety BC, San Kubinase. Ekwan mu hono mo ekwa atmabo muso no say kai yes wo de na eye ka fita enti eye post for ne say omo call bank ho ma ankomako wia bank na omo to ba kusutuo ma odan de benkum so no omo say ka fita de bank e bia e be san for na bi e na omo be pake omo hyen esi ho enunti post for ebomodin e ties e hyen fita no mom kusom ewo achem abomusu krum ho enam se na post for taisa e hwe fitani tino mom for abochi eni trada e ba be pin chen be bia that post for ni sa e hwe fitano na omudi mika eko post for so mu no mdo mko post for aso ye wo eye abomusu ho eno enenam so ma nkofo ba police station wo say almost some be akron for instance omo be omo ba be bank no no mkra ehye fitete na post for enja sa nipa benu no emo na just say omo so mu kakra ana say omo bu omo na ne omo be omo no omo nya na post for say hanehin na eno ne nam so my say post for no ehye nipa na omo be podompem abegu abumusu police station wa wo yom hu bia enyi na mo nkomachi no omo nkono. You and I were not there until near and say, post for the tear gas and a gusa and Crawford and I said, at Mamufona or watch Mabuso Moba police station horum. Nesayono, Yanni DSP Yamaponko, Oko at Tim Quabe, post for Atraya, or no air commander, Ewo. Neighbors the commander. Now I'm Pamco to tear gas, now Crawfona or almost a car, normally and Roberts and Pana. And Chemo the mamma say, post for and to tear gas. Bia ewa achem abomusu honum. Ene biem ta nipa benu a no mo wo car fita nim no. Na ye oba eni bema ena na wo sa car fita nim na post for ehu say ta nipa benu no. Omo parke ehyen no esi abomusu sanku na se kwan nim na se bia buru se be kudonto no mo form ho ewo car nim. Eto mo say post for hyen e bana no. Ena se omo edwane ye. Omujani na post for a tie on one copim say. Almost from one copim some cotton watch Mabusu on ma, Omokoyeno, Nature say, near woman in Tomo Yakron for some amount for video ma so, and as imagine a buye, Momo tie on one copy a honorum, and I feel so enriching also. Sanko for the post for a some bomb who by Tom Mubatum Quabbing, Ebe da post for a Kukumukaka, copim say. Adechi ye no omuja omu e no man bu no ana say o man for chese post for boss anko for no ba na so munya kronfo enti DSP ya mo apon ko kire be say tabra me no kase bi o man mo bill esan say act not done and I say act done in public no say o mo form ho say bi e wo ehyen mu no etia emra
ɛno nso ɔmo so mu na ɔmo de ɔmo hyɛ polisifoɔ koko mu kakra kɔpem sɛ adeɛ kyɛn nneɛma ɔmo bro na mmom ɔmo nya akorɔmfoɔ so na nkurɔfoɔ ka na polisifoɔ nso anto tear gas ɛngu saa nkurɔfoɔ no. Michael Ntisamiti wo yi a na sɛ obi ne ne mpena na ɛhyɛ kaa no mu agye ɔmo ani na polisifoɔ no kɔpie so. Saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ na polisifoɔ no ɔmo kɔpie ɔmo so no ɔmo anhu sɛ ɔmo da ɛwɔ ɛhyɛn no mu ɔmo susu sɛ na ɔmo yɛ akorɔmfoɔ nti ɔmo tae ɔmo wɔabra nkurɔfoɔ no nso hu polisifoɔ no ɔmo tu ɛhyɛn yɛ sɛ ɔmo dwane ɛna polisifoɔ tae ɔmo na ɔmo sɛ dɛbi nkurɔfoɔ yi ni ɔmo ti ɔmo hu polisi kaa ɔmo dwane ɛna ɔmo bɛyɛ akorɔmfoɔ ɛna ɔmo pɛsi wɔn nti ɔmo pɛsi wɔn akɔsi sɛ ɔmo kɔkyerɛ ɔmo akyɛm abɔmusu de ɔmo kɔ abɔmusu police station no ɛna ɔmo kyerɛ ade pɔtee a na ɔmo yɛ wɔ kaa no mu anti ɔmo hu polisifoɔ a ɔmo dwane yɛ. Okay, Michael bɛda wase pie na no pɛ Michael Akrofi yɛ pue man temu na musini ɛna yɛte ne kana kyɛ sɛ sansam yɛte yɛ sɛ ɛyɛ akrɔmfo yɛmfo ne akɔkɔkyerɛ ɔmo nya no kora na mu no obi ne ne girl ɛna ɔmo ni dan ɔwɔ kaa bo ni dan ɔwɔ kaa bo ni ɔtɔ petro bo ni sika ɔde bɛ kɔkɔ han hotel na ɔmo akɔhyɛ mai de ɔmo bɛyɛ nti nua na so wɔ na akwan no wɔ na aka no